na me posama nipa na me ni nyanketo se na me ni bebe fry emfie nso na me dadem ekosi se adom nti esuo no sa ba bi bre me na ne sika ese won kwa bijan aboboga okodu na owere eho na be matenten kese ejina ho wode nwera abonasen esa de bia boni ko ma bone po won motu na o se maame o ye azini ena me na san me abana de me ye azini ena o se enwuma wo kwa atokwa ye entwa me ho age nkwa brefo tie mi moburu sunu na wo chinchin bi nusu yi entwa me ho nko wow to sanyo no ane ba ne sei na oja onkwa no di kan refa o e ba ne sei ohun me mobo ohun fi ana me firi mu ohun ni ma na ekoso na eso man sentim na danfo pa eye askoremem nsuo bi wo e friend emie ena na danfo e ba akoso ne esuo de nyame de ma me mafie gimfo a me hunu we mu nyina ne sei na misha na ye kwa nsuo bi da ekwam ho ese friend na bobo enti me ma mani so fafafa de hu nyansa bo akode wo gina ho be sei wo bebutu mitiri so se na nesi na ye duru ho no wo ti se ntumpan nsu wo nsuo na se na no ma bi aye wo bo wo de hie ne duru ha na na mensa se ne do we kofie beko ye no nsuo no ye ntwa ho ahoma ye nwai ho edua ye mohrema ena ye nyon so ho ene ye ne ho ne chiwade ye ni nyina ntutuo so ho se wakwa no jo ha na wakotutu e wo nsuo no ho otu awo ma utu ndi e ko ne wa hyehye ye ho ena aye ho ho na wunim na wokoto ane a na waka kire wo pa che ha ye ne ha na se wa be hu ese keteche na afọwewie mo ye akomotete okọ no we he tama o sha se na wo fi se boy na suku ima nko bi kora me ye de kora hunu bo so me kora me ko ni the whole Ghana TV station baako obi ajatum am promote traditional culture aye na nanom som na so yasi TV omo na amosom motia asuasu ana konfori nya ajomatum do ya konfo na se kuchi no motan omo a ha na obosom na wo na nsu na so na wo motia na kwakwa ko ajomatum tunyo montum a masa forget aye serious TV ye ne nana baako e ba pedi nkomo ba ye ne de kan ye ne ne behia nti ye se be yenko no abebo ne din e de a chere owi a de nkomo twetwe no ataso e de ama nana akaba ya me de ni bia boko de adum na so yi na ko pando me ho ye nana ne de kan ye no hia e be so bebo din e de a chere tifo ne ya hwefo okay me so me da ase me de nana jemfu amonu asante achemodome na ensuo ne de ene akonwa kese ne de esuo mansa entim eye dwansa man hene asante nana asante kode opomabo eye dwansa man hene ye wono ene ne hema nana fo wa nyako adawruma wodi kan ewo asante achimudwansa eye omo na omo mpanifo ensuo ene esuo mansentimu no ono ne kuro no enkonwa kese egu na esuo no efiri se oduma komabo ade no esuo mansentimu fa konfo bi eda me amonu gemfo a ene me na medikan efiri se oduma komabo ade obo asase wode na mamre ene na mane eto efemu no esu man sentimu fa konfo da na de ntia bebi ase obia wade a wope na se obia so nyinya ade a wopa uhu ni se ase oni de uhu wi ase ono no omosom no eye dwansam panifo na hemfo na ebetena so odi kuro ni ade benya oman hene no nyina omosom no de ope bi obeyama
na emom je se okọ ka kire no ana wo frɛ no na wo hwɛ asɛm no no hu sɛ ɛyɛ nokore de wo ka no yɛ nokore de a obɛboa wo ne wo yi biem na emom sɛ konfo ni die amonu jamfo a me na medi kan na ne ba ne sɛn na ɔgya onkwa no di kan refa wo e ba ne sɛn wo hu me mɔbɔ wo hu fie na me firi mu wo hu niema na ekoso na eso man sentim na damfo pa ene eye na me eye askoremem nsuo bi wo e frɛ no emie ena na damfo e ba akoso ne esuo de nyame de ma me mafie gimfo a me hunu we mu nyina ne sɛ na misha na me na kyerɛ sɛ eye me maame ewo me no abrandem no ono ne baba wo me no ohunu sɛ bodua tia ehye me nsem omofo so ye omo ntimi anye 40 days ade beche 40 days no oso oda ho a na sa atam so na enya ha na ne ye soja wo ha ni nemum ne ye na ha okay fi se na edan ni asase ne so nti do dom ye bo a ye mi nya asa asase no e frɛ no Kojukuma onna na ware mi nana no nemum ye ba na mi nana no Kojukuma na wudada nana bana dem na nana wo nti ne de efikesim ewo eye tano ye ne tano ni a ne fase eho nana me nana kwa kuma nsam ni ya adwudi mu omasi saada na yesu enya ba ko ayeshimu nti maame no esu hu saade no ye 40 days no ade beche 40 days no hu maame bi abrewa ene be matenten kese ba ko mo kire ne se ade na kwalande baaye no ehu hia pa na no baba ne nsem oba ne nsem na woje ade na fa ko bola kese no ewo mo da na chi no ni mu twa kakra ofre o twere bo ase sa da ne ho ne si fa ko bola kese no so o kire ne ba bi se ontutu ho emfenhye wona da chi obohunu saa de kodie no so ho mfaso nti ma wonye ntontwene oje totwene a ombesa aba na nchen na so be yehye nti waso oka omuka asa kire maame ne so di ni bohye so abrewa na de chen ye no wose ampa wo dwa me no me bai me nsem e ma afi di ade no muhuni nti o ma ne ho ye hadisi ene odware me ntentam de meto no ye ne se de sunsun ne be ka kire na na dwo no wo de kokoshe ho na saa bre ne nyina na papa ti ase na me papa ti ase we hu ono de o ma ma na ehu me papa efiri group en efiri udu kumase ya woko be kwai kwan so a anwan kwanta me papa mo omo ne di otumfo ekonti hene okay tisata me maame hu no ho enti nkwala na ye nwotwe me nam toso mi yenu nwotwe na ye no me nko me papa ene ye me maame ho ade nkwa papa do papa wale bebi ye wo ye no okay kire se me maame ma obewo mu me na nam toso mi yenu na maame ne de owo wie ne ye nwotwe okay na nwotwe no mi yenu wi ensia na kai me na nam toso mi yenu me papa na efiri anyan kwanta kire se obeto maame no obeto meme efi jimfu a so mansa ye obeto mbedin obeye amamre eni amane ekwan so nyina nti papa de no nti kuru wi okay o wa no oba no o se tu kwan so ntem nti satam no oba no me nana baako a na odi akonwa a wafiri so efre nana boatin na o me papa ba efiri kumase ba nana boatin na ne mane be bida e wa hemfi nana yentwaso yes madam ebra na bibisha wonsema wamode bre o maame se me nana wonana abrandem wona wo mkas wona na mfa nkwisi enu chine de ni si
Okay. Eno achi no. Menyini kakra sedem na na kire finfin nso kɔ no. Na me posama nipa. Na mani nyanketo ase. Na mani bebe fry. Emfie nso. Na me dadem. Bibia me na ye mame. Ekosi se adom ni nti. Esuo no sa ba biu. Ene ne baba ma no mbaaye ne bre me na ne sika. Ese wonko abigyan aboboga. Omokọ a famasi kese wo ho. Me na nane se omoka kire ne se onkonkoto aduru no ma ni sika ne mu uduru. Fi se na me na nan de nsem yiyi na no so ne yi hia asem. Nti omo ma ni sika mu uduru omo agya ne kwan. Ema ode omo ni nyina etu anamon a omo nam dome asante achim dome ekodwansa. Oso omo kokoduru na maame no. Sunsumu na aba na nchen no omo ne nam maame ne baba ema no. A wo gya ne kwam na ko no koduru na o were eho no na be matenten kese ejina ho a wo den nwera abo nasen esa de bia boni ko mo abo ne powo no motu na o se maame o ye azi ni ena me na nasan me abana de me ye azi ni ena o se enwuma wo kwa atokwa ye entwa me ho agye nkwa brefo tie mi mo burusun na wo chinchin bi nsu yi entwa me ho nko wow to sa anwum no ekosi se wo ko na sa wo ko abigyan woni mu ho oye de no wo so me ko abigyan se na kire se yesi hine no na pani ti ase nti bi na so no so kan ho omu nyina gya no kwan kosi dwansa baby asese ya moto ejina no filling station ho tetene de na bibia sa ni ho na bibia sa ni ho no muduru ho aso mu ma ni nya aka private car edin kosi eye sa abigyan ho a wo ko abuboga ho mo kire ni se sa nipa no mfa ne enko kire ni station ho na emu mo si nipa no echa wo de esi ni ni o mo hunu hwe kosi se wo hu so ndo otike o ko duru ka nyen so nko foro ka we ne nso wo hu nani mu yi no de ne ko yo kire ni kan na aka nipa mienu na yema na oso ono omo banso so bi sam se ho ne secretary bi en de ko no ka nyen so ne de omu misa ne bi eye kalante ampa so baby okoye bia omo misa ne bi ekosi se baby o kire no so no okohunu ho koto ade na duru no na ba ko no ne ni ye kokko nti oto no mienu ba ko ni ye buru oto mienu na obi sa se bibi enka ho bi ene o kire ne se bibi ka ho bi de omo mani mi ate ene so omo mani mienu bibi enka ho ti on kwana na o se ne morofo na ne wo nti e ho na o se bi sa omo se aduane obeto na odi ska ne kire omo ene o sisike yin omo se sa ne tie de awi obema yin aduane no obema aduane bi a wo pe na emu mo besa ma ofa obesa asesa ma ho ampa so mo sa wi no mo ma na aduane bebere nti o de kope ho ka ti ni onim ho nti obi sa omo nti omo ane kire no se ko somebody ya no ho na se ubenya bi die kokumase eno so mbaji mienu si na de dia aka ne ko timi na na ko bai o ko ye no di mfa so di nansa eno beduru kumase eno wasafa aka ebesi kono eno fa do meka e de bai o bai enwumre o de aduru no kokko no e so mani na enwumre mbeda no de so ya de kyen nate wow nti ade kyen ye te ne di na wohwe afi de ne bibie ni so mi hu bibi da yi pane akora ne de so mu se de akora mi hu na fa nam na sa de me kwa go hospital hono buruni ne kan se sa ne tie de ne omo ne me na be ko no ma ko pedro ni bia bro se me mani we atimi ate fi se no mo de yi pen bi e na twede so se we atimi ate de ne omo egu no mo nyale nti omo de ne ko ne so aboboga hono ko yen omo chini ho nyina ko di ne nan omo se pharmacy bi ne ho no se ahia na ba yan beto omo se bibie ne ho na chese suo no ani bobo na aye omo nsan kire ne e ma ne beto ye nti wanya bi ne wono omo bai nti mani ne de nam se mepo sa che nti e ma mani aye nketwa amonu jamfu a so na fatao na ne mfata wa ho ne wo ana no achi mani ne ti ye no biem nam sa be yare
bisabe yare ebe ka edemu bio bisabe yare ni nyina mu no mo sa bre me na neduru sunsum ne ba adem ho no a ebre me na neduru anadwo e ma ne yam de same me na so de samo kire ne se ade ne nye kwanti o ka so be sam no fa duru ne ne ma no be gu abusu ne be ka so mo nte ase o mbobo pinin o mu hwe duru ne gu pa so de a ene eno anu nti eduru time a se e ba se o be yam oduru no o mo kire ne ntoma a won fa ngu ho ni ntima so mpentima go bebiri anadwo na wo ma ne ye ho adwuma eyam eso ne na emu mo ma ne nya bento amienu na o be ya won fa duru ni mpie on fa me mpie on fa kuru aba na metana so ni mpie na satam fie du ba akon fie du mienu on fa kuru aba ni mpie na omu aduru obesame mfitia se mechemo a ade ne ma nti fiofon be yes o madwen se me nananom no eye ya adwudin ne kwa kuru mu ne efie santini mu ne ade o be o madwen se o mo epinime obi obejim bi on fa sekan twom kwa ban mu a o mo aba begina hodi adanse ama no ti me nana so na sekan o se no wase kotokuru da ne nti o hwefa afom no ene enu mu nyina no so munya wo yare no se ade doctor twere mu mama me e wo agose me nkoto ne ntwene na se me be sane na fi wo wu afiri me so a se fi obi enwura dem ho hwa kwala no mi mu nkura me ko ho emisuru na ene me sana me na wu so ade na mo so monte ase nti obi ememe no ujai meto efie ne du no sakobu oduru nti ode be sa me no ebiem na mchen ya na bibi firi eyi no meye mo to kuroba no ku eto mu na yebodu ya ketewa bi tia na enso na sede a ebobo ho no na e maako nso nti no so mo kire ne ba bi ode be hye nti odane meto fom faade no kuroba no siti eyi ni saa chansen de ne boho wa ye no faade ne di ntima kata so se no mo kan no di kutukuru no ekọ sata me ye ho no no e frota no tia ye ne tanoni ene ye so ye honi na na bora kesi bi so wi echi e na chirese ma me no se bebe mo chire no de ko hye ho nti oba ya na wo so ofa mi dware me e wo fom ho no ma ye tenten ti so dware mi wi ya pa no ka chen se nana and de wo se be kan se nyanya me di fufuo eno se amonu na tambe no di fufuo be se so ma me so no ni fufuo abe nkwan a woni hwe on se da bi me di fufuo eni ayi kura sima eno wo se wo so okroport mi no ano enti me maame ebo kroport ne ba akum ena me nana no so bo ba akum ti ba akum no abo de betin ba akum so ye nkwan ti mu wi mu fufuo ni wi na se nkwan na bi ti bo de betin mi di ni nyina enti satoma no wonyam fancy so no kan se amonu no fufuo die wa na me nana be ma ba akum ye frɛ ne ye puni wo ache ena ne yere awo eye sa 3 months na fe na no de aduane ebre na no pa no eye fufuo ento ame nsane abekwan papa bi timi na na se odusu wa no se yaw fufuo ni no se yan ono so ye puni no kirade fufuo ni no se yan no se ene fufuo de me na na so be di fufuo nti wodi twa ketuo bi se wo se da bi no no so ya we ni agoro sa o se nya de amema no ti no ni misa agoro o fa de ko ya wa manansa no di fufuo ni ye de ono ndi ni siso ne so ono so di fufuo ni na nwumere na na niti ono so wuye na samre ni nyina mo fe kire ehu nipa kra ana say spirit e bai mo fe kire die wo muni me na na brande mo no se bi e wo wuye ni wakoba bi de mi ntumi nkire me hu no me hu se okoba biada o se nyame ne bo no edi se nyame be makwan se nipa nkunu one die onko ba bia na me wonyini ya afi ni fie for fan to me ntumesi awode koye na de afi no hunu se sa na nkan ne dan
Enti no se kwan ne to ne. Enti sata me na me kochini ma no. Ekuhu ba bia ntoma no. Ewo. Enti nipa ne kan se obubu nipa a omo be ye saade no. E no ka che me se bi betimi ne se hu mi no pemasem. E wo do me he ye nzongu. Enti na se de mo be ye ade no no so aye no. Wo ye ho hwi ya enye yi enti ye pani ye die a ye mfa na nko ahemfie. Ye de ne kwa no no so onu kafra onye santini. Ye de ne kwa ahemfie a na omo bese hu na na cheso beka na yi nasem ne nipa no a omo be ye saade na be yi omo ho di na cheso ono agohoro ne nsa ye de afiri ho sa tam so ne fie kapre ni ho 10 pesos bese saadwe e na eton na makobubuja eso na abeton e na edidi ne ni manye esuo no na boa ebu amekọ bi amekọ ha na makofa boso na sika wom na me de abreme nana na ede bi die mi hu anoma bi be sei na mo so ya kokohwede eziefo aso den hu nti efiri e kom na na soma mewo sa tanoti a wo se men kofa chance bi mere no yeso kwara afi na edi mu ma me se kofa moro wi chance bi na yede yede enso ejamenti mi ka se men kokko ti mekoi ti me kwam durazi efu aso dan ho na anoma bi etu kese ne na se yelo na mse aboe de ne ho ofe we de me kuratu pa anka me de bo na me yem sense pay de mu asabo na pem edan num no oteto papa ya wo wu na mkofa chance na mbi ni tum de ne bae edi na nsa me se kwa na mse se de makosa sadwe me nko am na mkora na misuru edi esanse mkore ni ene de me nyame so ho pa de onjire ntumi no mamiska bete wana mse na me ko nante kwan so aba no se ko nante kwan ba so na mse me ko hwese na baby wo ho se impuro ne dia ene osi ya hwe yi na awi abo nse me duru kwan mo ya aboso sa hosi tuntum penifo de yetro kan no na sika bubu mu se ya kositiri nti na chesa yete so obi e wo kodwa na aboso asane egu mehwe eziefo ne fa ha ya botia kwan no mehwe ha na mo hwe ha obi enko obi ema afeso na misa asuro na mse de me kura me kai sam bompaye nyame ne dia bese o na bidi kan fa ya timi se be fa ha me hie ni pa krom sa ko nwan fa kurum a efe fa ni se sana si kurum esa no besi mantuku ha na mkwa na mse na bra ene di wedi di chen da na o se ada yi de mpo kwa se ya se mu na se fa ene di wedi di na mse hwe na mede mo sa dem se na bra o se me yi pemre bia o hu senchire ne nko anaye efi so ba ma bra bom me hu so aka sama ya kwala asem da na se na ne de bra ene e ko wura eja ye prebu me eja le dan ye che ya ho na sata me bre mo de watare no de bia tutu am ye de boto e bi so ye de ntoma go na ahehye ho ene yetimu ni asem awre ho pa o ena me je mugu ho na se we do nya na so me duro aziefo ho no ayi no aboti akwan ne sakwan no na mu ne bompa ye se nyankopon emo ame ni masesa adwen abere awubu o sesa adwen biem mabubu jabere nti ene de mama nyanti de menye ni ne na nasesa ai wo hwe ni nyina na ni ade chen ya ni bupe ene wo ba wo de kago ka ane mama na obeyiye o mo ka enu ya ka bi nana o se ni enu ya ka bi na fa bayire ni kwanso ni mane nam ni ade wo de bai nana de awre ho ni se mekwa koton ono so bet o opata woton na mama ne yankwan na o mama nam no adentia skani nyina jawo na wabo ne dwentere ono so wa mfa kira nkopɛ bebia onya de na me hu ni se na ono so be wotumi eti no nim de nam kwa so fi se asam no a na wode ye me ni se eye na wiase ya ba foforo ya titi wiase ne ko se na wiase ya enkanya de a enkani pa koro no akola koro no betwe ma no enka me koro nka me fe nkyere no nkra me mfa me kyere mpo no abeja ma
nanso tete ne de tete kakra me hu ye no de na yebuade enti ene ayesa nti obi a wasena na de wo mre enye mre na meye ade a wo beka asem wo beka kire me ne wo be yama me bia no medwene ho eyi ansa na bia ma no wisem wo ho a metene se panimu na ne tie enti wo kasa kire kwala akora dwene ho enti medwene ho so ene nipa no wo oka asem na wo nwene ho na wo akwala nkwala nketewa no oka asem wa timu asem akwala ne kan ye nanso enyina so ho a wanhwe ya enai wetira ese ya no wetira ese na anamo wanhwe ya wo baka koye ne enye nti no bi ehu sa onim se wo mre na suman sentim die ensankyere ne die ma hunu bebere eda na eyedwansa manhene a okokura na na santia ba sese no eyedwansa manhene fufuri na ande ofiri mu no na ye frɛ no otete atoa na na geman otete atoa eyedwansa manhene na nse ye wonya ne baabi koro no ansa na katachi yeso wo mode na dom yi ada woroma satam ye ko no ho satam asuo ni pusu me no na ɛho asɛm so ɛma ɛkɔ ya ma menim me kokoro be du eso ana me kochini akopin sukuro anasa de kode a eye me na satam ne nyina na wo fi sen because wona na wa mpa kira ama samre ne nyina na wo fi sen ade ne de na me ka se ye wo me menini nyina na bae na emu wote esi fam yi die mfie dua sande menya wow me ye ne sa na adwuma yi die mfie dua sande menya na me ankasa na menya 48 years na emu mweso meka ne se me ne esuo ni nyina wone me ne bae ena mene na aso etie enti satam a ye kokobo dwansa manhene amane no na satam papa wote nsuo ne ho ye frɛ na ya adakwa o dwansa ho ne ye mpanifo ba no o ho sesi a na esuo no eba ba ko ne besi fam deko boy bi ne o menchin no mu ye nipa mienu obolo ani e frɛ no osai kofo no obolo no mom na ye common me ana me de to no me hese de no osi ne ho soso no ani se de o ye no osai kofo na me hu se din na so mpese o mo sai no o mo pedi foforo e de bata ho na me so de obolo e na me kata osai kofo no so me ne no na boy ba ko ka ho ye ba sai ni e frɛ no usmanu ono so wo kumase o kuma sisi e wo santase na boy no na nafo akwa na oti football team ebi okurum ha na ono na yom goalkeeper entime so mano no so nti na ono so asenadua ne dim no ese o maso ntimi ku ayi no obolo no hu no twene bata na ho intusia no adu ene eyi ni nyina to ogu nti one baba ye bibia so munya kotire ni bia ono ababa no aduane no ye bibia na chese nyina di ndi obetimi edi amen o ti edi wi obibia enti wono eyi obolo usmanu ene gya kwadwo papa no so se wo free ono so te yase ahagya akwa anti ye kwa ni nua bema ena no ono so kame ho enti asuo ni baba akwa efre ni musi wonu na beka se chini konzema nyina kuru tweto a omu hu osukuro no yenko agogo konfo bi de konfo mensa wonu de wonimo wo enti ho ne yekoye ko hu se asuo man sentimo no be ma ba no sa wono na edi sa adwuma no man ne kire kwaye mu a woda ene ade ni nyina nti satan ne kwa ahemfie ho emfie mienu no mo ma ye kwan se yenkotwa akokɔ no e kire se omukuro no omuti no eti wo a enye wo a no be fa na abedada wo mo a ebe ma niema aha wo mo eti no munyi ntu ana de toso mienu soso no na
dome ha na mi firi no ene omo so no akonwa ne ye kode ena me nso ye biretuni ye ne edi ha konwa ohima ne ohini nyina ye ne edi edisese nyina eti na chesa koye se efirifie aha ye oman hene dome ye oman hene dwansa ye oman hene eti na chesa su no wono wo ye hema enti na se yi kakra bam eso ne so ne yensa nkyere ne makwaside yetimi komo mu sika so no me komo mu sika ene pan ebi hye ha nyina pan kumankuma na omuntia oma chiame ko mekom ekototo ensa papa nko ebi wa taxi eto oni mu ni nyina ma no mo de aba odi be kwa kwaside ansa no di obia envelope atoso na nafra kuma ohima omunyina na obia de odeko ti oheda ye fa de gukem ni akoyi ni ho enti empanifo no we envelope atena konwa mu envelope ni chiamefo die ni ohini die ni ohima die ni ahenkwafo die ni akwaside bia soso no mumma ye kwan emi nkonsu enti nana mpacha mebo me ntwa no bosum bi ewo fi bia eka obi wo be na mfanse nipa ni ni abusu ni ma nipa ni be fi aya wo mu wo bibi wo ho no ma eche se ya mpa kunya ya ewo fi na aka nipa no ade ntina wo ma nhwe sa anyoma na ma wo ehu se we ya mpa se eye abewa na aka eni ntina wo ma kwan amwa nkunsu ya no ne die wo mo adwini mu a na die wo mu ne se asuo no wo mu no wo mo so no omunimu no okay enti si obi ba example bia enipa no ebeye bia omunimu nti ho no mamu omofo say yo no afise de na enwan kran se chiame na no tinsuo no na mensa na ma mete ase ese agisi yekonsuo no ansa ekotwa boa efa wo hene no ne mpanifo achi ehwe se eyesuo no ana ansa na wasam ye kwani mu bio na yesi kwan no so a yekọ okan ye ne bebobo aye ho ne chiame ni nyina etue obi a hyenti ade nti papa no de ne chiame fo miensa na mensa no na me so ma chiame fo mienu ne mensa na okay me ne eja kwadwo me ma me ko obi ekuye ni ma na owusumenu na me ankasa ye ko obi nti na safe yakọwa na ya adakwa no so ne yere esuku obi ne yere na firim eja kwadwo no so afirim omo nyina eko obi eka na mensa ho na ye kwa enso bi da ekwam ho ese efre na bobo menye sei na menka nchen se wodafo wada wuruma ye twam na sem no ayenchinwa enti esrew me ehunu ade na emu enokre na mebere nti me kan sa wie ye pe eno mo ma mensa na me bo mpa ye kakra na etwa asuo no ye ko be sa ha eni loro kwan mu yete fa etemu de duru hene ne ye rai fa na mensa se amonu no se wafa o se ene de obeko fie be ko do be ka azu be ka ena ho fa ne susu yen afeni a che kwan no mu miensa ho kwan wa kwanu wayi me ka che se kwanu wo a meboa enti me ma me ni so fa de hu nyansa boa kode wo gina ho be sei wo be butu mitiri so se na nesi ya abrowa be fi emirika pa popo ni bi eni edi free sa abo bunum edi ko nsuo num na ye duru ho no wo ti se ntumpan ensu wo nsuo na se na no ma bia aye wo bo wodi hie ne duru ha na mensa se ne do we ko fie beko ye won ko so beka obi ehwe obi o enim nana enim chiame enti obi eko enti ye se ye ko no obi anworo ne mpabuo nkuta ene ho so wuro mpabuo a wuntumi nko firi se demire ye de ye o mo se frɛ ne ye e mo de ye nkenten no eno so ya ne ho won kase egugu ho kase e bi soso e che papa yi korensa na agbụgbọ sa ye no nsuo no ye ntwa ho ahoma ye nwai ho edua ye mohrema na ye nwon so ho ye ne ho
Nechiwade ye ni nyina. Ntutuo so wo ho. Se wakwa anadwo ha na wakotutu ewo nsuo no ho. Wotu a wo ma wotuo ndie bekọ na wa hyehyeye ho. Ba bia ye tena esom no na wo ho. Na so nyi wadwen se wo kofa. Fisanya ne konfo no. Wo nti ase. Enti esesi wo. Ebia wa asechire. Ebia wa asechire. Na aye hoho na wunim. Na wo koto ane a na waka kire wo pa cha ha ye ne ha. Obeba. Wo ni mobu ehu no. Aha ye ne ha. Wati se nsuo woro so babababa koto ha ne. Aha ye. Obepam wa mo akwachiri. O ye ne ho no. Ewo ho kwesi eni nyina. Enti asuo ne de eye moa. Ena obabo ame amonu jemfu a eye mansentim. Nti asuo ne de na da woro mete ne so a na masore. Na mukodu nsuo ne mu nyina de ne. Oh, wansankyere ni bebre no yanwumu nam. Eda ne yekoduru ye na efe keke. Ye ne nana mensa. Ene yada kwa ne ade ne komu no. Yekoduru ho no mo no. So okode ne so oturu ye. So omemye. Ye duru nsuo ne ho no ye hu ne biem. Tamu abo ne gye so anoma ne gye so obo wo de hye ne na eba no. Na entumpan eso obo nsuo na se. Enti asuo ni si me so. Satmo osi mitiri so na osi ene ode ne si ho no na asuo ni si me so. Nti me momu die omo kire se meduru ntam ti se me ye kai anka na me ye express. Na meduru ntam nti omo edi machi ne brei. Omo di midika ene di echide. Ti omo se ene akokọ omo twa ye de nkokọ nan ene ko ye de omo twa ye nyina efai. De edi kan de ekoto nsuo nu. And wo wura musa do mu ya asase ntumpa ne bossa na wo pushi no obeda say obeda adwase sa imprensa wo imprensa na wo wura nso ndi wo mpibim na chese wafa na chese woni obi eni asem na chese ne de hye no enti ehọ no ene ma omo ka kire mu video no phone so ene e kire mi aha enti ehọ na mu sese enti ewie no omo se so ni dimitru nsuo no na emu koyi wonini a ogu ho no ma obese aso ai e wo ne kon so e de baya afro epo no na no bese a obetim de omne nipa ni bia nso den chemu eso so adum nti bibi anye de anye me okay na se wa be hu ese keteche na afro wi mo wie akomtete okọ no we he Tama shase na wunfi say boy na sukui man ko bikora me yede kora hunu bo so me kora me ko ni